wodness ne dia ene edompo ase asene ekodi adonte ade hye nuema menue okofo kwabena bosu edompo ase hene na nafri fato kudum motoso miensa edompo ase hemba na naboso mpem ketechi apenten otoso mienu edompo ase kronti hene na nakwakupo nko otoso miensa edompo ase abusua pani na ochirema beni otoso mienu edompo ase akwamu hene na nakwabena champon edompo ase asene hene ena kua kunadu edompo ase asene hema na nakwabena ahima otoso mienu edompo ase achiame hene na nakua foso edompo ase hema ba pani na natapo aye nimfa ba pani na nayiwabu edompo ase kronti hene abusua pani opani ma akwachi asene hene abusua pani na ene mbedwa ena kane no ya mekom hene ewo kumase na nakwa mepoku ena na kane no ye kronti hene ewo dompo ase opani wabu bonsra wo dompo ase opani Anthony Kwasinya ako proprietor opani kwaku akosan ewo kumase opani kwaku asiri ewo dompo ase opani kwaku chiramaten ewo kaporiso opani kofiamu aben opani kwajo jamra atna konwani omu eka ho se adehye te se etua kasa ewo dompo ase a ene se kontraba pani Akosua Bruwa enfre kakra na obese kwa ya abo no afa na obese akọ na kura ase eti adehye na mebo amiafa tumpan gya no kwan enu Akosua Bruwa dompo ase atna konwade atumpan ma wodem ne fe o awodie abrewa metua kasa makra boadi nsensemu owo ahina Akosua Bruwa die asene yakodi adonte de hye Akosua Bruwa nkruma kase besa yiri fi ade ye omeyi oba besia ohurigina pramo soto banka tachi atuei mu abrejo ma me koma somrofia bonson ma me wo meya busua ne dompo ase atra konwase die ni amani hunu asede yakodi adonte na wode wano kasa pre asomdwei mu apiafo wo me yahu sampa ahine ya pre ni nyansa na kwankwaja ho hyehye ye nie ye ya abrewa dot ye efre busume nso ne de toso aduonunum akopem aduonu wotwe me kire 25 July akopem 28 July me kire ya wada 25 July no ye besiesi abrewa ho atwen na kwantuo me kire ya de ne betompam ewo kontire hina himfie ho anadwene ye bebogya furuma atwa ho ahia mamlante atonyuma kotira betire e de amabrewa kwa aba so kwa ya abo no wabedura asomdwem ade akini fiada na asori baba be ya wofusum e de ama no ewo kontire hina ahimfie ho a afa ye no akire aba hima e wada nsema mu nyina beba be ma na kwa aba afa wade atuduro agu ne tuomu ebra wo ba betu kwan ade akini memenda aye ho ampa etua to dompo ase ahimfie nanim ho a eho na mamle ne amane ebekoso aye de bejabre wa kwan eho na kontre hine ne na pamfo ebe batakali ane kontunkuni bosuo kontre be dia pofu anim atwa kro ne ho nyina ahia eho ne yenhia amamle ne amane ebe ya adwuma na kontani akofo ni nyina ede wantanta bekwa akobọ akofo ahimfie akwakyia wone na tena konwa wo wi a watena se anno mabrewa chisi kasa eho na dofo de nsa ba beto nsayem aba bekyia kontire dompo ase akofo ene na tena konwa anadwo no afa yakwakoja abrewa kwan kura bisisu biem yenhia abrewa kwa ne kura ase ade akine kwasi ada akofo ahimfie nanim ho a eho ena busua emma ene atena konwa abetena se anno mabrewa chisi kasa etwato enu Akosua Bruwa tofukase etrumpempem tru nyanka tru ade hye yi ono na wo akuni ni wo abrempon wo atwotwo wuro wo mmapa ma me wo meya busua ne atena konwase waye bi emu apiafo asene ekodi adonte de hye na Akosua Bruwa die mamenue ema waja wachire nie Mr Patrice Esareboadu ewo USA Mr Anthony Kwakua Japan ewo USA Mr Resford Otiajiman eye adwuma Organ Education Service ewo niwa dubiase Mr Patrick Smith aye friend Kwame Bonsra ewo USA na Kwame Poku ewo Boase Edith Abenamponsa eye businesswoman ewo Nkran ono ne friend na Namponsa Francis Kabra no chiwa eye hairdresser ewo dompo ase ono ne friend baby no ohene bakwasi afrifa ewo USA akwasi donko ewo Boase ene Anthony Kwadwo Frimpon ne so no binom ne Mrs Monica Esareboadu ewo USA Mrs Christiana Mensa ewo USA Mrs Syria Otiajiman aye friend Efiaketwa ewo dompo ase Mrs Rita Kosa ewo USA Mr Nicholas Ade ena Mr Frimpon ewo Nkran ma me wo mai se wo manu amanu wadan chembrebo wo anya gya ware na mono ododo obribie wo mai se wo ye yade de na de owu abeda wasi sa wo se wo kodade a ene yekodadi ofiamu jansa wo chamo bon tutuo abusuan emma ene dompo ase atena konwa ena semensemo epiao